Now, then a team Bono Manson, and again, the Bono Manson, Bono Dini Baye, Enom Bono to say if you bore baby. Nana no more Mukas free bomu and more kill with the Munaye, Pinhi can care for our yet Hano, Tan, Poa, Nere, Nini Anomono, answer on Beba, not team Bono that sort of any year can find the back. The Gomba Foa, or Munum free Bono Kenium Kingdom, and as a Bono Kenium Empire, not a sabri, a baby of any chat, any baby of any chat, a hop and no free by, and no one the Gomba for you. Or met na Sampotem when it did or Mukrumuti or Mufim by a Bono, at all Sampotem Bonoso. Now, and Quasi Canasama or no more you be Mo, a canker of what or me and Mamma Mo can. Yabi, the President Mahama say, or ever granny, when you go daddy, Fagrani, because Gunjano or more human being, and Yansa, it does away in Banyani, say, Ufri, in the Raja Panasi, Sava Grafui, and Nkoranza for Abra. Na omuna omukado kronkwanta ho ensase new lunguru ensase no omuka nyamfomafo bi medika ka se nyamfomafo no maye wangarafo eni vagrafo medi afra no mute samputem na Nkoranza duru baabi ma Nkoranza eni Asante bekon even though se Nkoranza ka Asante enye wonwa firi se Asante kora no twinebo na penso Asante ne bekwae kokon Asante ni dwabentwa no ho kon nti enye ade a enwanwa Asante no ya ni ye hokora etumi ko amane ti America kora no du baabi mucho mo kon omo pene abolition slave trade abolition so eno mo no mo pene slave trade abolition so southern state ni northern state ne du baabi mucho mo kon ti Asante kora du baabi ni twa ho kon yetwa ho kon wa abra Asante ko kataman so kon ye kudi kuku ho na broni kachre se na broni pese obre ase kora politically and economically nti enkroni bi ta tebu nom ni Nkoranza nom yese omkwa kudi British fo achi ama sabre ne Nkoranza ono hwe ne nsasa kakaka no wa no mpese se bi oba beso Asante bi etasi nti Nkoranza ni Asante kun Nkoranza ni Asante kun mu no okosere sa paragraph we se omuntwa ba bole ne bamboy no emra na omeboa ma oni Asante kun so Asante edi Nkoranza so enno ne Nkoranza ebo mo ba so se sansa si nyina media me na papa de she se kusi kinta o nyina ya media nenso so no me mo akwachichiri kuro e firi new longolo na new longolo fui omo ye ya de besi kinta na new longolo fui no mo ye paragraph Nkoranza ne didi mo se mo bise mo na maboa me amma komeko ne didi mo no ere to mo so no mo di mpa ye fagra Asanteman PSA katachie mechia wo minu acha so se ho me so ho akra yati ho ka che no kore adwuma no dwuma die ne dos anye ne se nyi ena de be ba onase abane bie nem ye hwe Nkoranza kesiye omabakwasem ene owu ene menhia enkita hodie no ayeda ne baaye Nkoranza wo Bono ana ba bia na efre ho Bono enso so se Asantehene kranko ba bia ye se Nkoranza hene na nye den enkusi na namu Nkoranza no omo abakwasem ene saying okay meni amedase na se metiase a uposo hu ne Nkoranza na kofa ba ni se die ntia owo Bono ene Bono East region na nso so no da so ka ntema yes medase bibire obi a tie bia na waje akonya na wate na wati asiye medase ni akonya mi nya chas mefasa akonya nso achia akanfo nyina atitiro ni Asantefo na machira yura kotokohene yura Asanteman PSA na kase wadama mema muso na mechiao kakra mekane se medase sa akonya yekase Nkoranza fo Kumasi eno mufri Nkoranza chi Kumasi ameko Nkoranza ni bia na se Nkoranza kududo no a nipa woso ana se Nkoranza fie ne de adeshi konya na sa deshi busia na omudi Nkoranza so no adanse se bi odompo ase na ase ne afo mudi tu ya omunyina de besu ameko tire bia ya eta kase asini PSA eni ameko hene asini PSA eni ameko asini efuei ebia na wo asene antandaso ana asene ampemeni asene antandaso ampemeni mi yoma kodi central region so no mo nyina mo ka Asante ho boroni na ye se katamanso wo ntino e ma Asante ntwa pra no
no broni no fan de free pona no mesipla asante so yemfa de free soro black water no ne so yemfa mesipla na se mebo hye no na ma ye include asen fosu asen yankoma asen ni na akodi central region na nkakane no no mu ina aka asante ho asen fui ebi ni sebio amekomfo medical canada asen fui wan kokko oframakom ebia so ene sebio wanchifo asen fui ebia ne agona sachere agona jamasi agona despite mukuru mu kwanso asenfo ebia bi ensoso ne sebio baby a esu kese yedi bodue ensu yedi bodue menua chance Antoa esu kese antoa fo antoa hene so sebio producer dudo nyina omo nyina ye aseniafo na dompaase so amaka adanse dompaase ekono omo shaase yankasa bo omo sisi ansana omo tudi abetina kumase amako na omo nyina abechiche mu ama we to akotena na Nkoranza yo kura omo ya de shukuru dintina meka so omo ya de shukuru omo maame no sebio kotoko hene yire na Nkoranza erade bafu pim na wagidi erade bafu pim no sebi producer ono so ye Asantehene ne ba ipo eno na ye kasa Nkoranza shaase se omutu aframako yeso omutu aframako no betena sebi be shire Nkoranza omudi ka tena ba bi miamia kakra ansa no mbetena Nkoranza omutu firi amako mu no kure di kan ya omudi kwakotena so suaduro wo sachere mampon kwamwo efire kurubi suaduro ebe sachere duma sepa omufiri ho no suaduro no omukotena sachere duma se so kakra na so omukotwe mu sachere duma se kakra firi sachere duma se ekotena anyina su no omufiri anyina su ekotena chichewer menua wo ho pa ena omode kotena chichewer ho no no musa tu firi chichewer ya sebio omode kotena kura ye friend se dokron kwanta na sabre na omukotena dokron kwanta no dokron kwanta ni wo no na omuwo dokron kwanta ni wo no a omukotena ye no na nkrofo bi edi kan akotena sampotem wo ma chire omuman kese a ye from se nyamfo manfo na nyamfo manfo yi na omo ye nkrofo madi afra biti se vagra ena wangarafo ena no ma chire se akuro no nyamfo man no na sabre ni mu no na oskia da wuda ema gonja fo gorodara fui anasa ingbanye fui oskia da wuda sumo omo se omo meton se vagra fo no so na omo nyi omo nsase na omo nya sa edini yesa mpacha otimu bi epacho vagra minia vagra ana vagra meka also Oscar the Wood asem Oskia the Wood oh, okay. Now is Sungai King okay ono ena sabre no Portuguese for aba ema go trader was say e corn nchen no enkosa nti ohun se akanfo no ye fira danse abechire bono akanfo nye ne chire bono man no na yakasa akanfo nyina fi bono me kasa me chire ma me kasa na be ko achire uhwe bi akanfo firi pa ya danse ne sa hye se achire man patwati masasa na adanse ene adanse na erade adanse nkotwa ya adanse erade wochechire sa adanse man no nti ho ne ye hya se ebu abusua na ye be ya pamo a ye frɛ sɛ afena ne kwa me ka sɛ me kyire me nyenwie because ye kan Nkoranza ansɛm nti afena kwa no munum ho ɛna adanse nkotwa no abusua hya se ntkwantko esisi ɛna ma aduanafo ye no muni adanse no ma hinkuro ye asumigya no omutu firi wo be kyekire kuro e frɛ ne sɛ bono maaso na anta na din bono maaso no enye ge ne de bono no maaso bono din ne baaye ye no mse bono no kyerɛ sɛ efiri bomu daabi na nanom omu kaso omu firi bomu amwo wike wuri mu no ye pinihi kankafia kankafua a wo ye tano tantoa na yire
Nini nuanom no answer mbeba no na din Bono no da so da hodada enye ya akamfo ne ba ye da gombafo a omuno mfiri Bono kingdom anase Bono empire na sabre ewo baby efe Chad eni ewo baby efe Chad eho eno mfiri ba ye so huno eno mo da gombafo nuanom yi a ometena Asantehene woni didi omukro mutin omufiri ba ye Bono no eto Asantehene woni so Tia akamfo no kura no ansa na ye beba na sa din Bono no eda so da ho na aduanafo yi omutu firi asumgye na omukwokyekere adansema nso monse ne so se ye kana ahini esemu a eye akamfo da gombafo ni gonjafo ene de ahini esem ba Ghana na nkrofo efom ko anase kwansfo no anase gurusi ni san nkrofo na they live in a community like settlement na omu nyi centralized system so ohini edi omu so because ahini ye ekon obi bedi hina tete no se be bi so hina na wadi akon no wadi achiri kuru ni afene but goso no anase kwanse no mu de emfuyo hunter gatherers ni emfuyo ena na omu ye na omu de omu tisi omu nkurase omu chiri enkuru entia aduanafo ni tufiri asumgye no mkwakere Bono maaso aduanafo ne to mekanisa na nye ayokufo no bia mekanisa na obi ati asese e kase Bono maaso ye tachiman Bono maaso nye tachiman Bono no omo tachiman ye oduane oye oyokuni sabio a omu nyina no ayokufo nchi ene sabio adanse na Nkoranza yi omutu ya utukota ndiko pie dokron kwantai na nyamfo manfo ya meka omo asemi ewo bodadawo na dokron kwanta ono so no omantua antena because edina da kro no se doko enkwanta owet we kase ba bia enkwanta ba bia adof ba bia edi enhyiamu we fire na ba hyiamu we se ba bi so enkwanta enti na ya adododofo doko oya na obedo no okọ enti erade ba fopim ne wofa edudo nyina na odi omanim kan na omudi tufira bekom koko wuo kwaso oni ne maame na na afia sapoma no eduje do nyina no ko wuo kwaso te erade ba fopim ne di domenani edi omukopie eni baby efe ne Bono nya ogwe konto dokro nkwantafo no na omusa ato aso kwakyekere baby ene omuti a ye frɛ no Nkoranza na baby e omuti e ofrɛ no Nkoranza na abakosam kyerɛ sɛ omukoto nkrafo miensa sabre no na omoye ahayofo anase hunters ahayo se edino no ahayo omoye ahayo ede ma sabre no Bono maaso hene Bono maaso hene nye tachiman hene na san kokrafo miense uti omudi na ebi musi omoye abonofo ebi musi omoye guans na misu mi kase no omoye adansefo because omudi no akora bini di amene no akandi anase adansidi ena akora mpofo ena akora dasi omu ina ye sebi mpeduasa adansefo because sabre ni musu no duru man kesefo no so ewo ho oduru man kese aba omu so chidi duru man kese na ni na so sebi ewo sesi man no ewo ho ni nkru bebiri ewo ho na omu kure ye fe ne Nkoranza a omu tukotena so kura ne fe ne kumsa domasefo no mo ho omu ne kumsa domasefo edi ekon na proud before 1723 osei tutu ya ni nua anasa ne wo faase opokuware anasa opoku tintin be di ade enye opokuware mom na neba ene erade bafopim na mom eye se tu mom na ne de hyekan de hye konkron enti no Nkoranza ho no ansra mo beko agye sansase nei ama Nkoranza ya o man kase a omuni gonjafo bohye omuni sekere ampon bohye omuni sekere adwira ebohye omuni sekere atebu bohye omuni amanten bohye ansa omuni tachiman ebohye no omuni Bono enso bohye Bono no me kasa Bono nchemu na sana Nkoranza nso be o man kase nya sansase ni nyina ne yebra Asantehene jama ekon ebaaye aboku fi penso na Asante kodi nkuni
ɛno na asante kodi kunim wɔ mo baa yɛ ɔmo kyɛ agyapadeɛ no obetem no ɔfen so deɛ wampere agyapadeɛ ade ɔpere yɛ nsase ɛne ɛsa because saa bere na ɔfen so ni baabi ɔhyɛ date ɔmo firi duma na afɔ na ɔmɛtena ne ɔmo kuro ɔmo ɔfen so kuro dadam na no hɔ ɛna saa bere no ɔbɛtɛ opokuware ɛyɛ sɛ ɛne nsase ɛwɔ saa bere no nsase ɛwɔ twɛ ɔfen so ho ahyia nyinaa no ɔde ahyɛ ɔfen so nsa na nya nkudura abɔfo because abɔfo hɔ no ɛkɔ akɔsi nkenken so no nkurɔfoɔ na ɔmo te hɔ no ne yɛfa mu nyamfoma ho nyina na yɛ nyamfoma nsase ipacho minua wo hye hɔ de me wo hɔ paa metio na ne nyinaa ayɛ nyamfoma nsase enti saa bere ne mu no a Nkoranza so kɔtena hɔ yi na wɔne Bono man so hene no ɛyɛ kwakyia meyaw enti benya saa meyaw na anya no kɔnkɔ kwakyia meyaw no ama Bono mo te asundue na we na kwakyia meyaw ne ba I think says enkyira Bono kroni bi so sɛ kyira o sɛ kroni bi so wɔ na kwakyia meyaw ne ba ɛna na ɛte hɔ ɛno na sabio Awurade ba fupim ɔmo bodwa ɛyɛ afahyɛ Awurade ba fupim amantɛm a ɛkɔfa nsɛm bi ba ɛyɛ a nti Awurade ba fupim ne bufu yɛ ɔbɛbɔ ne papa amane sɛ baabi ɔte no nipa a ɔbɛtɛ na asase so no ɛtu ahyɛ ne so enti no ɛma asante ɛyɛ opokuare tenten odi kan esuan Bono ma asofo ɛso sa ɛma 1723 opokuare ɛne na Asante dom the first war of expansion of Asante ɛne de conquer nsase efrɛ ne sɛ ne yɛfrɛ ne Bono ma so no na saa bere ne yɛkɔ no nkuro bi a ɛwɔ hɔ bi te sɛ nkuro ɛfam sɛ subin nkuro anasɛ tano ɛne subin because saa nkuro ne hyɛ esuo tano ɛne subin subin so yɛ nsuo ɔmo hyɛ ɔmo mfimfini nti yɛfrɛ ɔmo sɛ tano subin nsase ebi ne buoye ebi ne ofuman ebi ne kuro a yɛfrɛ ne sɛ tano so ebi ne kuro a yɛfrɛ ne sɛ tuabɔdɔm ebi ne kuro a yɛfrɛ ne sɛ aduman saa nkuro wɔ nyinaa no ɛyɛ nkuro a oduman ne nka ho ofuman na meka na mse oduman ɛyɛ saa nkuro a saa bere no na ne nyinaa no ɛwɔ Bono nsase so ɛso tano bosom a kranka fia ɛde ba yɛnti no ɛma ɔmkɔbu saa tano no tano ka kyerɛm sɛ nipa no ɔba no ne ho ɔden na ɔbɛyɛ ɔman kɛseɛ nti hwɛ na ɔmo ne na akɔ ɛnso ameyaw deɛ wɔyɛ sɛ kyenkyenkyen a wɔne opokuare bɛkɔ nti opokuare ne kɔkɔn opokuare ne kɔnyɛ no monhyɛ sɛ adeɛ nso nipa opokuare ne kɔkɔ na ɔmo nya ayɔkofoɔ na ɔmo yɛ aduanafoɔ na ɔmo nya ayɔkofoɔ ɛnɛ yi takyi maa no ɛnyɛ no na yɛ Bono ma so yɛ kura sɛ ayɛ maa so kuro ni wɔ hɔ na yɛ aduanafoɔ ɛna na ɛdi so nti saa nkura mi bɔ din ɛne opokuare anko kuro no ɔmo na opokuare anko nti ɛko n'akyi no dɔm a opokuare sɛ firi Bono hɔ no ɛde ɔmo ba patase ɛhɔ ne ɛbɛbɔ apata ma ɔmo tenae ɛhɔ ɛna kɔmfɔ daamoa kɔmfɔ tu na ate sɛ kɔmfɔ tu na daamoa yɛ osei tutu pɛn so na ɛhɔ na kɔmfɔ tu na ɛka sɛ ɛdɔm no a ɔde ɔmo aba no bosom si obi ho na yɛ krankafua ne ne nkurɔfoɔ ɛhɔ ɛna kɔmfɔ bɛkyerɛ mu sɛ ɔmo fa dɔm no nyinaa san kɔ baabi ɔmo firi baeɛ na saa bosom no na ɛboa opokuare ɛma ne dii saa nkunim deɛ ma ata no bosom ɛbɛɛ bosom kɛseɛ anaasɛ Asante ɛkɛse yɛ deity a the most supreme deity ɛwɔ Asante man mu koraa no ɛnyɛ sɛ bi subin ɛda Asante man mu subin da Kumase pɛ ne nso ɔnyɛ no yɛ bosom kɛseɛ ɛyɛ tano bosom ɛso Bono na ɛda adentia because ɔno na ɛboa me kudi saa asase no nyinaa so ti yɛ sɛ Bono nsase ɛyɛ osei tutu anaasɛ Asantehene ɔno ne dia enti saa bere ni mu no ɛdɔm ɔdɔm bɛtena sɛbio patase no yɛsan de ɔmo kɔ back ɛhɔ ɛna ɛka sɛ si ɛbɛma aduanafoɔ no akɔ na aduanafoɔ no sa akɔkyerɛ ɔmo kuro kɛseɛ na ɔmo ne Awurade bafo pim ɛyɛ Asantehene akɔdeɛ yɛde kuro no ɛɛhyɛ ayɔkofoɔ nsa
ɛhɔ ɛna akora tachi firi a ofiri Manhene kranka a sabre no na oye ahayofo hunter enunti ne kura a na oye okwa hawa obone sisen edini nam no ye ka se ye sresa kuro no ana se kura no e de ama ayokofo na kwotena ho no mahwe dom a se bi obedi patase no so no obedi patase ho ne ye de omukọ back no madi omo so ɛhɔ ɛne yɛkɔgye kura ye fere se tachiman omudi kan kwotena haisa omudu omo sa hade haisa yentumi ntina haisa yentumi ntina ɛna omutu ya omukɔkyere ne kura ye fere se tachi akokora tachi firi no ye kyere ne man tachiman na tachiman de obetu tu abodom tachiman ebetu boye tachiman ebetu akorofuro tachiman ebetu nsuta kuro bi se ho tachiman ebetu srapo kuro tachiman akotu tu abodom ene ofuman ene tano boase tachiman betu san kuro nyina tachiman okwato kranka ne Manhene tachiman de oye kuro kitikete kura ne ye kambulu kura akyade a anka ne Bono maaso no nkuna tachiman nti sabre ne se akode sansase nyina hye obusa na aka nyamfo manfo no ɛhɔ no ofen sofo nso bɛboaye ɛpam nyamfo manfo no on efira abofo ɛpam omo akora ɛma sansase nyina no ɛyɛ ofen so ɛne Nkoranza ɛne kyɛ sansase no sɛ bi producer ɛfa ɛyɛ enti Nkoranza ɛyɛ Asantehene ne ba panyini ekasa Asantehene ne ma ebi ni Nkoranza ebi ni achampem ohene bahia hene achampem ohene bahia hene ene Nkoranza ne Nkoranza ene piesie Nkoranza ene Asantehene e piesie Nkoranza de omo ya senefo so bi kasa Nkoranza mfiri amakom ofiri aseni ofiri hehe se de na me nua na o ka asemi Manhene say I'm not misquoting him. He kind of said, "Oh, kind of pepe." Or say, "Santa focus bafu pimi ye upoko wara biba na yentro because na bafu pimi no all banu wanyina no all komba or yakofo. Nti better na watima be ye upoko wara ba." na Nkoranza kana asema ono mo di obesimusi mo e kan krofo a omo ye mmema mo ka ho yabi ana ntina me kan nse abera Oscar Dawood na Ghana Empire guye soninki fo ye nananom akanfo ye nananom soninki omo na no mu di e na ade ye nananom ye nana akanfo ye nana aro mu di e na ade eguye no ena mandefo no so omo fi soninki fo na omo de be kyekere Mali Empire guye ena Songa Empire after the war of Kerina no a man muchiche mienu so Kerina ene Jene Walata Wagadu na Kumbi Sale omosa de be kyekere kuye fe soninki sabre no amora ba tifo ya beboa Hausa Fulani fuyi ene sana mekano nupe wa fuyi ama Oskia for the dynasty na asase ɛhɔ ɛna Oscar Dawood hu se gold a ɛma ne yɛ powerful no akanfo no ɔmo mfa ma nti ɔmo to nhyɛ Bono maaso na gonjafo no ɔmo nana yɛfrɛ ne Ndegbura Jakpa ansa Ndegbura Jakpa ɛbɛba no na ahemfo be mienu wadi kan wɔ saa mpɔtamu wa na akanfo ne edi saa mpɔtamu no so nti wo kɔ gonjafo abasɛm a wobɛhu ɔhene bi yɛfrɛ ne sɛ Amoa the first no ya kani gonja for hina otoso mienu didn't the Amoa the first no ya kani and sakra ni Ndegbura Jakpa ebeba ama smile Jakpa abetoso ono no oba ya ohun se ponko na yede somom mfabra no the hinterlands na ye forest terrain omuntumi fa ponko ni ngure na so wo sase ye kon na opedom na otumi di atwa black voter no di aba Bono maaso ne Bono fo na bekwa ma gold trading na anya kwan afrudo na ohyena kono so koya kofa asalaga sabre na ekonkoma ne bimuba fo ni gu oji kuro no fifa nkuru bibire bole ene ne bambo yina na enye gonjafo bagrafo dia ti president Mahama say oye bagrani onye gonjadi
vagrani. Because gonja no, omo nyoma mmienu, emiensa. Ida se wo ye engbanye ne kire se ufiri indewura japa nasim. Anase wo ye kramo ne kasa kramo ya na ya sanfo ne kasa kramo. Enim se Muslim fo nyina. Kramo no eye malam bia onye boa osike Dawood emani tumi nya ahode a otumi de onye boa indewura japa mani nya ukọ gonja fo abokoso obo onya ahode a otumi de kon ya otumi gye sansa asini ti omo hihya ahini ni mu no ye ka se saa malam na ne nkrofo da bia no they will be the priest ewo gonja ahini ni ye to mu din se karamofuo after omo papa no nti gonja ahini mi ka se kramu a na se obi oye kramo Muslim san kramu yi bi na sabio otumfuo opokupe nyina na debe otumfuo bi penso mo kofa asankofo iba mo be church asante abakosem abere di gonjafo ne so no asante sa ko di gonjafo so na ye freno osei kwame panyini me pato se osei kwame panyini penso emye kofa asa kramofo yi edin ba mo be church asante abakosem wa arabic because asante ko di gonja so ema ye ma sekere hene eye sekere wusu eye mampo hene ko di omo so woni nyina abakosem wo na sansa asena gonjafo ne so na gwanfo no anase gofo net so gwanfo anase gofo ebini wala isala anase sala lobi brifo ena vagara sa vagara foi ena Nkoranza fo abra na omo nyina omo ka do kwanta ho ensase ni lunguro ensase no na omo ka nyamfo manfo bi ko medika ka se nyamfo manfo no maye wangara fo eni vagara fo medi afra no mo te samputam na Nkoranza duru baabi ma Nkoranza ene asante bekoe even though se Nkoranza ka asante wo enye wonwa firi se asante koraa no twenebo na penso asante ne bekwae kokon asante ne dwabentwa no hokon nti enye ade a enwanwa asante no ya ne ye hokora etumi ko amane America omo civil war the north and south omo twa omo kon nso omo nyina omo ya America fo what you say omo pene abolition slave trade abolition so eno mo no mo pene slave trade abolition so southern state and northern state ne du baby omo twa omo kon ja asante kure du baby ne twa omo kon ye twa omo kon wa abra asante ko katamanso kon ni ekudi ekuguo ho na broni ka kire se na broni pese obre ase kora politically and economically nti enkro ni biti atebugu nom ni Nkoranza nom yese omkwa kodi British fo achi ama sabre ne Nkoranza ono hwe ne nsa kakaka no owa no mpese se bi oba beso asante bi etasi nti Nkoranza ni asante kun Nkoranza ni asante kun ni mu no okosere sa paragraph wi se omuntwa ba bole ne bamboyi no emra na omeboa ma oni asante kun na so asante edi Nkoranza so I na asante Nkoranza wo nyumbi a ombo omo hina bakose se sa asante nkayo sa asante nka bi Nkoranza omo nyumbi omo to ho enno na Nkoranza ebo mo baso se sansa si nyina media me na papa de she se kusi kintampo nyina ya ne media na enso so no me mo akwachichiri kuro ayefiri new longolo na new longolo fui omo ye ya de besi kintampo na new longolo fui no mo ye paragrafo Nkoranza na didi mo mo se mo bisemo na maboa me amma komeko na didi mo no ere to omo so na omo di mpa ye vagra nti uba omo kintampo yire mo fu ye fo mo south mo ena omo wo gonja no bole ne bamboy fo no bole bamboy carpenter grubi se o ye fene carpenter ena bandan kwanta na ni nyina ya asante fo nkuro because bamboy asante kasam mo ba ye bebo mo ye do mo koku as a post so mo twa nsu na so mo ba ha ye bebo mo na ni nyina we ni nyina asante na kofa ba ene bandan kwanta woni nyina asante fo ni ego ai se buruma asese uko gonja hwa ye okuro bi e fene buruma ase asante fo ni ego eho ena omudi bamboy no mo no eba moye akan kasa na asante kasa chese medase so hu no enti mo fo de omo asase omo te so no kran Nkoranza dia Nkoranza uko Nkoranza asase so yo ku frikin tampo kwa ko sabula wela ni ulongula ye wodi bi se asante kwa no de na sakuru ni baye
Ni nyina Asantefo na kwakyisa nkuro no. So no anyima jema pamdu nante ene baby a mahama yiri free boabe ni busunya ha nyina Asantefo duruma kase ho Asantefo ni go duruma kase ho Asantefo ena sabi producer egu nti Nkoranza asase de nkuro ni fa kase na Asante nkuro including Nkoranza himself. Epacho na jase Nkoranza Manhene de oye Asantema PSC prekope o trimude no ewo ho PSC prekope enti se yetu asafra kotoko ne na se wantumi anko na se Nkoranza Manhene koside na emu a ne papa dwumadie ene wakodi ama no to wa ohwe yesi mugye mudu chensu wohwe Nkoranza Manhene bro gina no koso ohwe nanim na ohwe Asantehene nanim a obonse akoda no na wose ne papa pa yiye ohwe mfonyina etwagu wa mansan tentanso akasafidie so tin se na otumfuo na gina ho ya na se hwan owo ba kunim Asa sa se kwa kosi dabrama ekosi ai abase ne da mankwanta oni atebubu ne bohye eba ebesi amanten no no se cheduma se abebohye wani mampon abebohye na ba tutokron kwanta tu se chere makase cheduma so ai na wasan ba eni adwira nsu bi dawo puru ni sene no eho eni twam na Nkoranza ba ni tachima abebohye e fori kurom na Nkoranza ba oni tanobo ase abebohye maso eye bono maso yi Nkoranza kuro kranka Nkoranza kuro yefiri Nkoranza kuro bona Nkoranza kuro pinihi tanko ni nyina Nkoranza kuro bodom Nkoranza kuro boabe busunya bomini bonte busu boso boamai ni nyina Nkoranza kuro chirihi Nkoranza kuro jema krabonso ni nyina Nkoranza kuro ntonkro Asante kuro ni nyina Nkoranza kuro Sronua ni nyina ekwa kosi bole gulumpe dawadawa Tranda Fulani kuro kosi bupe wani bupe su bohye bupe ni kalupe ni nyina won Nkoranza sebi producer asase so na kase Nkoranza so papa ni kuro ketwa kase ho de ohwe kuro wa asase pa be Nkoranza o Ghana ha Nkoranza asase ekuta no sebi producer eso chen Greater Accra region me ha many fan kasa mo ensase Nkoranza so eso chen se ofiri kaso ekotama na watwema kosi ada because hwe be bia Nkoranza wo a woni adwira bohye odokron kwanta na ekwa kotwemu kentampo ni bupe ko bohye ni bole bambo ko bohye Greater Accra mpo asase nurusa Nanse mo hene ebo nanse mo hene afro wose Accra 3,000 kilometers per square bi da so Nkoranza etwem almost more than 4,000 kilometers per square nanse mo hene ne sorry say omo wansase sansase na Nkoranza hene se ne dia ne omo mo for dia Buzamo hene se da bene bo ne Manhene Bono champion pepre ya mo osum Nkoranza mo asase oteso Nkoranza ansase faula no ye British friends land market or land ben ena okoni kochichensa asirum se so hunu Asante sabre o madi Asante so ntino na Asante ensase bi wo no mo ye na basa no ena ma faula ekotwa asase bi from kentampo ano ede kwa kosi ni longuro se mofo na omomfanye omukuru eho no omukwakyere ni longuro se old longuro ni de ewo dokron kwantane kentampo ho no ede kwakyere ni longuro se eho ena odi ye ni kuro se mofo na mofo de omotin Nkoranza fo asase so ehye Nkoranza se mo no wone wane kokon ode na ho ni busa mo wan kuro be no ne kon o man be no ne kokon ode no mo ka Asante mo se Nkoranza me Nkoranza de ne be so Asante
na bono championfo patapafo ya ena omo ye ya omo ni page amu ebo ne Manhene na nka mo de no hye Nkoranza ase abakwasɛm ne nkyerɛmu yi de ama Nkoranza abɛdam soronko kra. oye soronko yo like I said tiafo nkyirima generation no ehu saa linkage between Asantehene and Nkoranza na authentic enya de ese bia eye bosremuka. Bi nya bosremuka yo santima piece so bibie ne ho odo beka ho a yebeda wase na anka ye de n'adwumade asiane nso me da ase na kakra me ka woni se nyina nya ne ntiase ese enei be a ye friend se Bono East ahafo no ni nyina ka Asanteman eho Bono East any ahafo no ni nyina the total land ni nyina eka Asanteman ho indi se bi ohini bi ti baabi ne na adwene se so bi funu Bono na so kuro bi fu Bono so oba Asanteman mu wako baabi a o ma Asante o ka Asante wa asase na oteso ne Asante West na Asante ene no abeda na Bono any ahafo so just political demarcation yensase enunti ena korobofo yilo korobo ni menya korobo omuni akuapemfo ene achemfo ni kwofo na ti Eastern region nenso omo from ho se omo ye gadangwis yilo korobo menya korobo ye korobo dumase eni so menyafo yilo korobo ni menya korobo omo da so ho omo se even though omo wo Eastern region nenso omo se omo ye gadangwefo omo nkasa omo ye akanfo because of the omote Eastern region ti so ena sebi mpreduasa uko voter region ye onkro bebre mafe kreko akpafu bi lolobi elavanyofo ena nkonya untumi kwanche message ankrofo ni voter region to omo ya nwonafo omo ye guans nemum no omo voter region edi voter region en chese ejira ma anwona anasa efes voter region is not equal to efe ena okasa efe kwa se wakasa akan ye wo munchiche mbebere voter fo ni mu ye wa anwolofo ho ye wa vetime fo ho so ati ase chiche mu bebere na ede sebi mpredesi ewu enti Nkoranza te Bono asase so a cheso ebunu ni edi mburu ne de machiro se eye Bono kenim obiase mebu a kobo research the Bono kenim empire ewo Chad eho na dagomba fo omufiri ba ya ometo se sam gos fo no so gofo ni bi ni kokomba ni kusa ebi ni nkrofo a ye fom se bimobes the bimoba ena na agbewa na sefo kono mo de to se omo so a nto mo de chiri mosi mamprusi na numba ena dagomba omu ankrofo ni bi ena etwa black water no ebe chiri baabi ye friend say ne Bono no na Bono no ena ya kanfo nso kwa chi ekura friend ma so ena edi Bono no eto se Bono ma so sa pepepepepepe na Bono no de enye tribe a very fake idea yaka mana be se Bono ye tribe Bono nye tribe ti so bi so e buru ni o ho a obetimi a che na abakwasem a emepie adanse no so ya kan ni a onka ma mintie because akamusia ko nwotwe no ni nyina adanse ene free with the exception of Aduana but na ekwana asachiri oyoko abretuo asona ni agona ni nyina nchi ene sebio adanse with the exception of Aduana fo a omufiri asumija enso ni nyina no eya amanse ni adanse kwatebua na nyina awo nti akani bie no so ote Bono ho a sebio obetimi aka kyerem se ne nase ni nchi efiri Bono ho enye wana kanfo free kanfo ye nchi ene adanse pia na wede ka waka pia nso so meja ma kwa enye mpanyin se sebi mpreduasa abone de ja kwa enya ne kwa ensem otim ne abakwasem adoro we de ma memusa asem some historians
Omo ka bakwasem wo TV so ene nasefo no se bono man so de teacher manfo na kwakekere ho. Ba wo so se aduanafo and say a bit contradictory kakra. Achimanfo abusua be na omobo omo nka nkyerɛ me Omo ye oyoko omo mudi akonya na so mo ye oyoko. ayokofo akyiri firi mfa adanse abadwo enye wana ayokofo firi kokorobiante ene abadwo ɛhɔ ɛna ayokofo nyinaa omo nchi sebi mpredua side efiri enti sɛ mo nchi firi kokobiante ene abadwo na mo se akanfo nyinaa efiri Bono a ene mo tachimanfo no ɛde na mo ko firi Bono hɔ asemisa Tachimai ebetu tono boase. Tachimai ebetu tanoso. Tachimai ekotu yefiri, okotu pinihi, okotu kranka. Okay. Kokotipo ni amwasanka. Kokotipo ni amwasanka. Eni kranka efua. Ono na ne bosom panyini, eni tano bosom no. Kranka efua eni tano boy. Hwe kotoko hen transia. Nanu ya unse maame kakra ka bi no aye white na odi akonya bi asebi nkonso adoma san no abechi Asantehene wachi Asantehene na wawo so kakra no over there 400 years over there 400 to 500 years afina tano bosom no yere krankefo wi na afino afa foforo na krankefia eni kokotipo ni amwasanka a omo wo faase ni tachi firi no a tachi firi ena echechiri tano boase o techiri tu abodo because ni tu ene ne kraman no koye highway ehon no kwatena tini efe etu ene abodom se obi kasa abodom a ne bia ni atwotwea anase okarapaman ehon de benya tu abodom etu ni kraman koso ko ne highway na otena ho ni kuro ni bi ene sebi o tachi man na tachi man no anso na betachi man no mesi odom no e hye omo firi sampatam wa comfort da ka se me yenku omo wo patase me yenfa nyu munyi musuo enam de tano bosom ye mai go tano ka chom se hwe no omo ni asante anko nti tsemo mo ka se sa me yaw no anya ne ko a onkoko nti wono ma so hene ame yaw eni asante beko no sabi o kuro bi se boyem ofuman ne tu obodom no aye tano bi subi nkuro no omo ni asante anko ti no asante ne bo omo nyina Manhene na Tachimai de echire ne ba chi kure friend Tachimai ebai after 1723 Na ofuman ene tubodum kra ni Asantehene kono omo ka Asantehene wo hwe tubodum na efe ombosom panyine bi twumpudu saa twumpudu oyo bosom kese a Asantefo ekokon omo ne omo ene efum Tachimanfo ene oda German tokwa no Asantefo ekodan saa bosom ama ode ne 2 meter Asantefo chi eka se ombedi nkunim akire omo akwankyere nti tubodum de efiri mere santene besin na omo ya Asantefo saa nsase na wo saa biayo mu ho no eye ofuma ne tubodum ne nkura aka no ehon twuma mentwen Asante ne Tachimai twuma mentwen o se ekoya kopie privy council in UK jury tena so ma omubu ase saa nsase ne nyina ya Asantehene dia saa time na Tachimanfo lawyer mafa no ene ni JB dankwa achimni abrante achim kwa wonum bremu JB dankwa na ye Tachimanfo lawyer na odu munum age saa nsase na Tachiman by a copy privy council no say saa nsase ne de to the best of their knowledge na saa nsase ne nyina ya Asantehene dia entina eche na ameya Dr. Bibi ba menhia se obesere se yefa ho nyina mana no otumfuo pokubare ampre no tubodom fo bosom no ye frɛ no mami nchewa je bi twumpudu enam se na Bono ma so hene ne aduane ni nti no Asantehene ne kun bi enu ni ba bi otukotena yi otukotena German bonduku ehɔ no kwetena ehɔ ntina saa mpotem fo no so ase omu sua Bono kasa edom no do na no omu dwane kwetena German bonduku sene edom no do kwetena German bonduku entokwa ne banasi ye pian a wobako wachi
ɛno na ɔbaeɛ wantumi ansa nkɔ maso bi because ne de maso kuru ahyɛ Nkoranza hene nsa ɛna ɔka sɛ ne saa deɛ dɔm na ɔmaba no ɔno ɔmo ba bɛtena ɛwɔ Tachiman deɛ ɛkyerɛ yɛ na Tachiman yɛba Tachiman so ɔmo nkyerɛ ɔmo akonya no ase baabi efiri baeɛ ɔmo akonya tuntum wɔ ɛyɛ de na ɔmo bɛyɛ ayɔkofoɔ ɔmo nkyerɛ yɛ abakɔsɛm no deɛ ntumi ntwa ntoro because woyɛ den a biribi bɛyi apie Tachiman kan kyerɛ me Tachiman ani tuabɔdɔm deɛ ne di kan baeɛ Tachiman ne yɛ firi deɛ ne di kan baeɛ a ɔmo si yɛ akanfoɔ firi Tachiman han so akɔraa no Tachiman bɛtoo han so onim sɛ Tachiman kuro no kura ɛda hɔ no mewura fi kuro no di kuro bi wɔ hɔ a ɛyɛ ɔmo asase so ɛne Tachiman foɔte kuro bi wɔ Tachiman hɔ a ɔmo asase so awro na sɛ kɛntɛn ɛnyɛ awro ɛnyɛ kɛntɛn so wokɔ Tachiman kuro mu a ɔmo wɔ din bi ɔmo de frɛ sɛ kuro yo opanyin yes yedi adwene de akyi a asuofra ne bɛhwe ne nyinaa yɛbɛhwe asuofra because wɔn adwene no mo na agu nti yɛfansia na dasa na yɛsa ba nkyɛn biem na yɛbɛsua deɛ mate me da se pa ne akwanya wɔde ɛma me mechi me kakyɛ me sɛ tiefo sɛ ɔmo tie na ɔmo asoma ɔmo de no na ɔmo subscribe na ɔmo comment na ɔmo ahyɛ bibi nso ne kan na wonte ase a wobɛtumi abusa ɛwɔ aseɛ hɔ na yɛama wo nkyerɛmu na aboa ɛnyɛ ntokwa ɛnyɛ kasa tenten yɛwɔ ha sɛ yɛde abakɔsɛm a nyansa wom ɛbɛboa na yɛakyerɛkyerɛ ama obiara nya ne ho nte aseɛ because woyira wo nti a sɛbio wobɛyira okurom hene abɛn wobɛdwa ase ama wadi afra wo abakɔsɛm no ho nti a waa nkasa ɛna sɛbi mpɛduasa ɛbɛboa wo sɛ meda ase channel yi so yɛne nipa pii na ne di nkita ho nti obi ka kasa bi ne sɛ anya wo da wo akwanya sɛ wo so bɛba so na wabɛtenetene kasa no anaasɛ wabɛkyerɛ w'adwene bɛka abusua ho subscribe like video no na share ma pii na so enya bi ntie anaasɛ ɔmanya bi nhwɛ meda ase